not a loser, overcomer. I am more than a conqueror. I'm a winner, not a loser, overcomer. Hey, I am more than a conqueror. I swear it, I swear it, I swear that the weapon formed against me. I swear. Yeah. So to say, Assalamu alaikum. Yɛbɛhyɛ ɛde dwumadi ase. Yɛasɛ bebree. Asa ne yɛhyɛ aseɛ no, yɛde ho bɛhyɛ yɛwura tumfo Nyankopɔn nsa. Yɛnkyɛnkyɛn so koraa no, yɛbɛfrɛ Reverend Abraham Lee Edu Okan. That's all the first of all. Father, we thank you for this morning. We thank you for the opportunity to experience your light and grace. We thank you for today being the launching of the census, which will be used to enrich the people you have given to this blessed country and the structure that we have. We thank you for the thoughts. We thank you for the implementation. You must do pushes. Let your grace and your light be their guide to God. And at the end of the day, help us to get data that will help us to organize our lives economically and socially, so that this country will grow in grace to your favor. And the way I was sick, I didn't kind the boy and so, maybe the God is whatever I was. We pray in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you. I need your pastor, your friend, Amity, Abeluwaha. May Islamic Abijay. Na yɛkɔn ano yɛ ɔno abobota wɔ ha ɔno na ɛsɛsɛ ba obi kan na odi anim nanso so yɛsɛ akanfoɔ kɛkɛsɛ sɛ ɛgya bi wɔ a ɛgya bi si ase ansa na ɛgya bi wɔ ne ɛgya bi amɛsi na na yɛtwe anaasɛ ɛgya ɔno abobota wɔda ama ɔbɛma yɛ mpanyinfoɔ a ɛyɛ wɔn nsa so ɛwɔ abatɛsi Many of us see. As we get there now, and wants to say, and Yami, you mind, away now, a year and a for a woman. If you don't be any, a do no back, any back kind, any, a dime, a kind, a pound and 2 months. Join you this every I see now, which is training. Sometimes before you can say, Muti, any now, any job. And I'm Muti, so and sign of Gumutim and Popo. And the man see more, I'm for Edward's power. Then so on now, penny, and you're of the pound city will go out also in the sun. I don't know, I think the good now, people here, I see man so ahead. Emma, man so it was in the shadow to pray at Penny Egano. Say that this one boy, not a boy, Edna. And it's a penny again, war and a sea try. You don't for mine. You somewhere there to be power. That answer already tomorrow. And no, go. You don't be a war and in train any of penny away and tell. As society no more, say in a man. This young one, Vietnam inside, you didn't see Urano and Omega for one woman in Pa. And let's see, and then Ura, Honorable Alex, Pakra, Ingo, I am the sea. Ave, Yo, Yemia, Ogusu, and Sam. I want my soul, I know. A ribbon. Abraham Lee Edu Okan. After you, Papa, Aliu.
Rufai. Ọdún náà yẹ ẹ̀mẹ́tì mú nyinaa chief imam abẹ́ni ẹ̀kyẹ̀rẹ̀. Abẹ́ni yẹ wọ yẹ president ẹ̀dẹ̀ ẹ̀ma wọ. Abẹ́ni yẹ wọ Nana Kwesi Ejeyi ọ̀bẹ̀npọ̀n ẹ̀bùsùn apẹ̀ni ọdún náà. Abẹ́ni yẹ nìyà Daniel náà district yẹ mú nyinaa nkùtẹ̀bù statistician yẹ nìyà Daniel náà bàjẹ́ wọ̀ yẹ ọdún kúkúta ẹ̀ma mẹ́sìn. Abẹ́ni yẹ wọ Mana Isa ọdún náà ìmọ̀fọ́ nyinaa ọ̀yẹ́ ọ̀nbùàbùà nù ẹ̀nẹ̀ Mana Isa. Abẹ́ni yẹ wọ ẹ̀nà wà ẹ̀mẹ̀tì ẹ̀mẹ̀pẹ̀ wọn nọ yẹ̀dẹ̀ wọn nso ẹ̀bẹ̀kyerẹ̀. Sáà mi yẹ kọ́ na ọ̀bẹ̀pọ̀n agye ato chance ẹ̀mí sọ ọ̀bẹ̀dì ato ọ̀bẹ̀pọ̀n adáwọ̀ nọ. Health Director. Ranuma asọfo ẹni abayesi level 4 pẹlifọ àmọ asọmọ ìdábàsẹ ẹni sẹ ìwẹ̀dí mọ́tìmí ayé iṣẹ́ yìí bàbí àtọ̀ lórí àwọn ọmọ yẹn bọ̀ ẹ̀kú yìí à ẹ̀dí àti àmà òbí ìyá pọ̀. Ìyàwó ní sẹ́wọ̀n ọ̀bẹ̀ mọ̀ paa. Merci, merci. C'est le petit carré. Je suis coordinateur de la ministère. On dit ça à midi et demain. Un sou de midi. On peut payer. On dit ça, c'est le marché de nous. C'est une femme qui vient de mal. Il y a beaucoup de gens qui ont un c'est là. On va coordinateur. Mais on s'est dit, pratiquement, on va monter un bon. Quand on s'est dit, on peut penser que beaucoup à tous bien ça. Actuellement, on s'en est. Ah, on s'en suit à chaque Kotoku, même comme il est. Honorable ici, Yoga à l'Esnico. Honorable Presiding Member. Honorable Assembly Members. Another chief imam, heads of departments, government partners, representatives of non-governmental organizations, representatives of civil society organizations, political party representatives, district census implementation committee members, members of media, police, and I'm not my shepherd. And we have said, sir, 20 years, sir, as I thought the snow, sir, and then Abba, sir, Emma, Budina. Oh, and then the son, the years was said, I tell you, I feel I had grown up to see a Ghana, I want home there, and fear to be a one home is a backing kind of and then a dear man, a walk of mine. Now, I'm a young said the Nipato, and a dear man, the one of walk of mine. Said I will know. Said Monday, I'm a young, a man, the walk of mine. As like my young, a member, the walk of mine. My young. Ifia yewo empala emabu ketesia abasiwa ane kokrawa ane mrawafo a yewo ewo mani mayimu afibia ebia apribia ipadodo a anase empala do a yewo ewo mani na amayehu ipadodo so a ewu ewo mani se djumadi yi amayehu ipadodo a etu manfi omanimu akobebi saa so na ɛmayimu nipadodo a etu kwan ɛba ɛmayimu kaya yɛfa so ɛtena ase ɛwɔ ɔmayimu edwuma bɛn ɛna yɛyɛ didie ɛhen ɛna yɛteɛ ɛdan bɛn na yɛteɛ asam besi no ɛde ɔmo atan akyire yɛ paa wɔsi gyina te sɛ pɛdeɛ ɔbɛfa so a ɔbɛboa ama dwumadie yi akɔ tɔɔtee no. Omo ebeye akwa
sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛtumi ayɛ nhyehyɛeɛ a ɛgyina saa nimdeɛ a yɛbɛnya wɔ saa dwumadie yi mu. Enti ɛyɛ ahotɔsoɔ sɛ ɛbɛhu sɛ saa nnipakan ne ɛdan ɛkan yi bɛbɛyɛ ho adan ahodoɔ a ɛwɔ ha, afitam ahodoɔ a ɛwɔ wɔ ɔman mu anaasɛ kuro biara mu, ankorankora a ɛwɔ, ɛna afei abayɛ hu sɛ yɛfa unit committees a nnipa ahodoɔ bɛn ɛna ɛwɔ hɔ, adan ahodoɔ bɛn ɛna ɛwɔ hɔ. Wei ɛboa ma assembly no dwumadie nso ɛyɛ mmerɛmmerɛ anaasɛ ɛkɔ nkan ɛma assembly no. Wɔ ɔman no mu nyinaa sɛ afi a yɛwɔ mu yɛwɔ nsuo, afi a yɛwɔ mu yɛwɔ agyananbea anaasɛ ekuro a yɛwɔ mu yɛwɔ sukuu dan, yɛwɔ ayaresabea ne nneɛma no nyinaa no. Nti na ɛho akɔnyina sɛ ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛn ho hyɛ dwumadie mu na ɛboa ma assembly no nso ɛfa ne ntoma pa efura na nhyehyɛ papa bi a ɔreyɛ aboa ma assembly no atu mpɔn na ɔman mu no nyinaa atu mpɔn no atumi ada adi ama nyinaa yɛm. Yɛde baa wie no ɛyɛ asɔre a ɛhwɛ nkuro ɛmantan ne nkuro nkuma nkurutuo so no ɛne assemblies a ɛwɔ ɔman mu nyinaa atwa mu asuo sɛ ɛtie biara no deɛ ɔmbɛtumi biara no ɔmbɛyɛ ɛde abɔ dwumadie yi ama atumi ayɛ nkɔsoɔ. Enti me ne wo kasa yi sɛ mfidie ahodoɔ nneɛma ahodoɔ a yɛde bɛdi dwuma nyinaa no assembly no apɛ korabea ama saa nneɛma no, apɛ asomfoɔ a ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛtumi de saa adwuma yi. Assembly na ɛboa yɛ ama yɛyɛ na ɛfɛ de sɛ ɔnkɔyɛ sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya information a ɛyɛ papaapa a ɛde nti yɛfa so ɛde yɛ nhyehyɛ bi a ɛde nkɔsoɔ ɛbɛbra yi. Enti nea yɛka ne sɛ assembly no de ne ho ɛhyɛ mu, enti wo nso fa wo ho hyɛ mu kan na ma yɛnkan wo na ɛmoa ma Ghana ɛtu mpɔn. Ɛda mo ase. Pagye wɔn sɛ mmɔ no ɛsaw. Yo, ansa na ɔkasafoɔ a ɔtɔ so bakan ɛne ɛdan ahodoɔ a yɛbɛkan ɛmo asɛm no yɛbɛsrɛ na committee no agyina hɔ. District Census Implementation Committee members ɛmo yɛ sɛ ɔmo paa. Yɛda mo ase, yɛda mo ase, yɛda mo ase. Brilliant. Si ase na yɛ hu sɛ wo tena a ɔwɔ atena ase yie na mehyira wo. Mepa kyɛw Ɔdɔpa FM 90.1 FM ɔfɔ dwumadie live. Collins TV ɔno nso afa ne live saa na Facebook live. Information Services Department ɔmo platforms no nso so no ɔmo nso afa dwumadie. Ahenkan FM nso so ekura dwumadie mu 93.3 ɛda media partners yɛase na mehyia mo. Yɛbɛgyina ha director ne kasa no so na yɛ n'akyitie abotoɔ ɛndasoɔ ne yɛahyɛ yɛ ho nkuran na dwumadie yɛ ɛto asoɔ no yɛkyerɛ yie ama no. Ne sɛnti yɛtɔ soɔ no ɛyɛ sɛdeɛ director kaa no dwumadie no ɛyɛ dwumadie a yɛbɛfa akɔneasa ahodoɔ so ɛfiri n'ahyɛseɛ kɔka n'awie. Akɔneasa ahodoɔ a yɛbɛfa so wɔ dwumadie no bɛti mu bɛwie pɛyɔ ama Ghana ban ɛtumi ahu sɛ wɔde sika papa ɛdi dwuma papa no. Saa akɔneasa ahodoɔ yi owurɛ yi ɛba na wabɛkyiri mu akyerɛ yi. Ɛpakso ɛyɛ obi asɛ district census officer yɛ a yɛfrɛ no Mr. Paul Daakon Kyɛkyɛ. Asɛm yi ɛyɛ ɔyɛ ɛda mo ase.
Michelle, Honorable DC, Michelle, Pacho, Perifuela, Libio, Chaluna, Micha, Boko, na Yesia, Ewa, Ilipa, Enkai, Enkaya, Evaso, Afi, Itina, Ina, Ewa. Na edumedia yebedi edini na beye mrenso eye obibia owa hebia yebenya menwa obi wa ha obebisa na nipa kenkan yebeye den ena yakenkan nokre yebeye den ena yakenkan we as a name also across all district is you are teaching the Obroni Bekase enumeration area over the beach said Mansoa teaching the na Yamewa Edani Dua Yawo and Crofo Yacheo Edumediano Senior etc. Na ejiseyele wono enni osome ijun neda etoso du miensa field officers omo be kan nipa no uhu omo be bia wote a omo ye nipa bonefo omo de ahyenso de ebegugu oda le ho etise uhu obisa onye nipa bonini yo beke bia no tiemano na omo de ahyenso ye ni gugu da ni ho bia ye wo de bia ye freno census night sa census night no ye de bo enkaye ema obi a owo kronimu hu se nipa kenkan be koso ewo oman mu na nipa kenkan no obedu baabi obi ka se yema monkan e pa mo chawo obi wo hono klasa agwen na onyi free trim nipa kenkan no e koso a e ma ehu nipa dodo a ewo district yi mu na ama district assembly no e dia ye obo project e bia manso a e betu ye hu se e ma doso ete ma doso a anase nipa na doso a ese yutisi ayaresabia ewa ha we na ebeboa ama prono etupon na yewe so a eye du osome no da etoso aduonu ewohwe da officers yi ebeba abebisa mo udi nfia wadi enipa dodo ahe na ono aduane a oni omudi itobise bisa ozelo mawe na wanya abotre di amao obetumi abi obebisa eduma oye edan na awuti no ewa odia ana se ohan edan na awuti no wache mu mfia ahe edan na awuti no ensuo ben na odiye aduane light ewo tu obebise se di oma we na itobisawa na wanya abotre ama na afie nipa kenkan no ade ba ko a ema na yesronko e duma be enfie bebra etwa mu no na ya de paper ena de sensi ade entesa ya de tablet ena ebe duma iti eno no na ema na yesronko no iti da yebewie na no yebetumi ehu enipa dodo a ewo oma bia yebesre mu na wo free ha mode akọ beebi a mote no makire obo se enipa kenkan baso eti muhu obisa onye nipa ponini the download I'm
as a name also across this assembly officer. The movie will be another day you can officer and now local government ministry so officially the commission here and so they started a issue and Masohen and Olimuhin Abibian who is a fan of Akasa and assembly and then you may be population, housing, dying, and a certain area acting kind. AUN. One summer of my dear said, if you be a child, young kind, and you are dying. A war or man Madonna, you know, this is a banana, a few 10 years behind a kind. The game would not like 2020, last year, March, and I said a kind of war, any moon, that's housing. They are your having taken your 2010 and the last time the kind done for any snap. You see the year 2020 in Nigeria and car. And so say the program say I get a any of them. The year COVID-19. By which way to say, oh, we are seeing now the year 2020. And which now, they may say the target of population and housing census, the year 2020. And say, no, yes, you can say, 18 are buying, another are buying, 29 year. Population and housing census the year 2020 because of COVID-19. And then before I just share more, the call gets directed and once more the wine. And then Papa, census officer, the district team, Sadako. And you know, Paraiso, Drama, Mobile, a pop, Miss a man, the national about Assembly, this year, some of the time, and why there was like population and housing census, daily match. Today we are DC as a separate district. I'm speaking from this because it's a common fund about the data and now in the public I work on my own. Anyway, maybe second district you make much in baby and son. Naka, a man swing the bee, a go swing the bee, Nagaria, fifth floor, Santimai, swing the bee, now my development at me, a competent. It's Yama, Yama. And what baby na emrefie omumrefie eno ne ade a ye mensi ehaye ye momrefie na ye mekan ho ewo efie na emoa ma mensi entimi obi abekoni fie na bi wo de tra obi ekoni ihia se e betie free asase wurafo ano ama ye hu sese tia wo asase so a Yeni Assemblia, sa kibadi na poso. Yeah, engagement ye na to training. Na all the Christian self. Any engagement ye said ye omo e chekra e be fia akọ. Rembo wala ma ye ba o kachi.
you are busy Alessandro. Mr. Hello. In the black India, the papa, you know, the man, you took Paul. A man who called this guy woman on me, not their baby here. In the Honor, I go for the ocean. This is Antomaya. Now, if we are Kokumasi, Airport, HIU, they also are calling district. Now, Ishla, Enka, Alano, and Name before. This is kind of prison. Oh, take me as a cry, a prison. Let's be there. You feel my so much every day. Traditionally, Ocean Maswasi, now, Saturday here, in Bibiani hɔ nti ade do ehia papa nipa kan dia ade ewu dia nti before mo ka MSM mo ka santre owo amebi no eni obusiafo na enkai dia la di ka se eno busiakai eno so o kai iwe bisa ikro eye operepons team boku ete eye akemma so odoku traditional area Benguhene na se twamai eno eye akemma so pabna info eye DC edawasi director edawasi before we share more hina the bibiara ase se bond sa so a say kaye MP no se na say which say yes that ni kamia edema ye president ye na ufo ya popo unshira woni ni for na we ko sa kaye wonyame na wayo waye mi say anyama woti wonyame na wayo waye mi say achi sukwa wonyame achimi atoye